5 signs that shows you are an Asante. Number 5, omo pe brofosem. Eni wo se video kura ka me de brofo ye den. E sha ase. Ade Asante ni empe. Ene se obusa wasem e wo twi mu na de brofo yi na no. Asante brofo se kutu se basa debi. Omo mu ogidie wo omo kasa ne omo nim se omo kasa no eho odin, ano odin. Enti enye brofo e na obeka ama na nya ne fa ahodi wo wiasem. Number 4, obeka se eyenumdwa enso eye branding, aesthetics. Asante for na de baye. Enti hu obi a chese ofi se bia wodwa nanum kasa ekyekye yoma ho debi eye Asante akade, eye branding, eye aesthetics. Number 3, ji ahoho suma hoho. Asante ni se obi a opa ahoho je esuma hoho esen Asante ni a na ni nipa no onim so ya Asante ni. Asante fo epa ahoho je esuma hoho nti kohia obi na nipa no onim na se a na hu so sa qualities na so ye Asante eni ankasa. Number 2, omo ye very influential. Die ni hokra no osi ewo ho chese obekire ode ye obehihye adwuma amawo obelidiu yenye ni sei yemfa nhye sei yemfa nsi sei obekasa agege ho eba communication skills a Asante fo eye number 1 inti obi abehia ni bia no de membusa no once abehu sa science we won ho no hu se nipa no ye den oya Asante ni and number 1 on the list. So sorry Saturday anopa na hu so obi a she black anopa pa na se okwa yi a oya Asante ni